na ye meka na adwen ene said ye na asem tie e wo nokrem anase nokore kwa so 93.1 be open asem pa me pacho flash no anase freno a hour of healing the church crusade. Hour of healing the church crusade. Fre will be na kachere ne se trainer 2. Abo anopa nonum. Adomarakwa. Apostle Osei Akoto. Ena nyankopon adom. Ode yabam framam. Yes, hour of healing. The church crusade with Apostle Osei Akoto. I don't know. When there, more fan can number 9 can one. We are more there. Yeah, quite on. Okay, trainer 2. Me pacho frobi sisi why? No bin some frobi. Frobi no bin frobi sisi na yen shase. Na yen sere nyankopon na ene yentimi nka onyankopon adwen ene nyankopon enkyerɛkyerɛ ne na asɛm pepepe. A hour of feeling the church crusade. Unse ntambia medika transe anakasa ne mo twetwe mako ni nyina na se mpeso yekɔ enye ni panyina ne nim se ye kyerɛkyerɛ nsɛm bi se mu. Last week obi a otie bi ehun enkyerɛkyerɛ bi a ebɛyɛ metimi aka kyerɛ se enipa bɛbɛ 70 to 80% ena last week saa teachings no monti bi da omonte da baby edi asam ne fa na ye kyerɛkyerɛ mu ma obi aya awa se system ne practice bi a akoso asole ne over the years aba be ye normal me buy ena me be ka kyerɛ wo se enye etie nyankopɔn asem se se yetwam. Last week wa uti bi ehun se in fact baby edi ade ne fa na enye easy. Na ebinom ho Pappah o mo pa. Na ebinom ho Pappah o mo serious. Na ebinom nso fo se yen ya ma se ye ba beboa ama sore na koso. Mom de ye no. Ye bu nipa bam. Ye bu nipa bam pa. Ena ye se nyame adwuma pa, but ya dwen se ye nyame adwuma. Sana bebre kan metia betime sreza bebre hu ne ze osofo de wo ye no o bu nipa bam pa oba ena sofo ena okra de ade ba kon a wo ye kra nya ne se wo tetensoli ya ye wo ye gum ye ba ya che ya eno o da be na hu se sa sofo no o mo tonton ne ma o mo ye ne ma se ni zi sofo o sa asoli we na o ba be ka ho asem na wo sa abo asoli din nti o mo be ya o mo tonton ne ma o be hwe na sofo bi ni obi ira koye we ni we sa sofo de o de nkom wa man fo no nkom asem nti de ma me kasa na obonsu obi anu ahona yesi posi na ne bofu onu nso wontimi nya iti obetiu na ne bofu bebere ti message nya no mudi matem onu nso wontimi nya iti asempa enti program ne healing the church crusade yaba ye to aso enti frɛ obi na obi mfrɛ obi sisi why na yenka ejangom frɛ obi sisi ka kire ne se onfanto SOMPA 93.1. Okay. Going straight to the point. Sabro to say Dr. Blessed Foster, the 21st clinic man, the sciatica expert man, OTM live.
wɔyɛ expert ɛwɔ sciatica mu Ghana koraa deɛ sɛ nyɛ ɔno ananka yɛnim sɛ yaleɛ na yɛfrɛ no sciatica no yɛti ne din sɛ yɛ wase ni si but yɛka sɛ yɛhu yareɛ ne sɛnkyɛn ba na yɛnim sɛ ne din no ɔno na afei wakyerɛkyerɛ mu ama sɛsi koraa deɛ doctors bebree timi ka ho asɛm. Yes, the 21st clinic man, Dr. Blessed Foster, baby, I will be some drink on Yanko Ponchra, baby. Our great opportunity, this platform. Yeah. Okay, yeah, that Yanko Panse. And Mr. Chumasinso, the cast royal or a doom. Aha, Mr. Chumasi Timanope, the cast royal man. At the right time, ne nneɛma bebree a ɔtontɔn ne adeɛ ne yɛbɛka ho asɛm. Okay, yɛda Nyankopɔn ase. Ɛna Dr. baako nso a ɔyɛ professional herbalist. Yɛfrɛ no Dr. Kwao. Ɔno nso ɔwɔ Tafo Nhyiaeɛ so ɔtie ma nɔpɛ yi. Tafo Nhyiaeɛ so Moro Market. Akwala akora anim no. AKE Ejakramu. Wagye din papa. Oye chese professional pa odona ukwa waka chiro se treatment na mede man ko eya no abedamase herbalist on charge ni dro no see powerful enya sem ketwa o adanse pa go there and see Dr. Kwao onya duru Moru Market tafunhye so na ubisa se Dr. Kwao ejakremu amese akola akora be kire great enti yeko yenim na afa yatoa so enti afa back to business last week baby a yede see you know and then so ye bekọ yenim ana say ye betoa so enti last week wa wuti bi ehun baby a ye different baby a de besi ye kyerɛkyerɛ nsɛm bebree mu paa yɛkasi so dwam sɛ onipa dasani bia wo frɛ ho sɛ wo yɛ kristoni sɛ wo yɛ sɔfo anaasɛ wo yɛ asɔleba na o practice system anaasɛ policy a yɛfrɛ no welfare anaasɛ dues wo gyina hɔ te sɛ antichrist the son of the antichrist banew yeka se antichrist banewa anasa wo antichrist ase ne se wo ade a Yesu Kristo beka bia no opposi anase okutia enti last week he scriptures am ko to ye any areas am de ade ne fire me nya abotre kyerɛkyerɛ ma me kyerɛkyerɛ mu yie pa ma otimo se nkrofo bebre be ye clear so e be phone lines ne to mo no ote se ne obi bisa se sofo sa ne tie de a ene yeseme no se mitua na me de adwen fan ne tua ana se mitua na me de me fu se asole ne na asese na metua na sofo me ni adwen bone bia na me no me Kristo ni me som Nyankopon ye bɔ abrabɔ papa me nso no sei na Nyankopon home ana se me nso no sei na me de ne tie wo Nyankopon no so obi bisa sa question na otimu se kyerɛ se wase de nya wo tra se din atie sidi Bible wakyerɛkyerɛ mu na hunu sampa Bible nyina so etia wefe any dues asofo no mu tie me ne de sofo bia no obetwam tie sofo bia no obetwam titiri tete nsole no bia no obetwa wefe any dues ni mu eye bonsam nseseye me kyerɛkyerɛ mu so de ase enso asofo no omo mfa ho because asofo dodo na ne Nyankopon adwuma na omo ye ade omo ye nyina ye enhwehwe animu ni nyaatwem omo begine nipa nanimu a omo kasa de se de omo dwene nipa nkwaje ho enso nyaatwemfo nko a nyaatwem asole na mo claim se papa no omo mu asem na meken unse asole ye claim se papa de Pentecost Assemblies of God Methodist Roman Anglican MCS India keka ho oma sem na America no dodo na me so omu yi nyaatwem ehwehwe animu so enye Nyankopon adwuma na omo ye asole adwuma tie ye wa asole adwuma na ye Nyankopon adwuma ye wa traditions of the church
and I the mission of Christ. But I saw for no lead the church in this year. No, they are not doing the mission of Christ, but they are practicing and focusing on the traditions of the church. Asole na mamere, asole na nhihye. Intina osofo obi o ha otie wa ono why a genuine man of God. Or jitum sa asem na wo kan ya mpa nso otimi ka juro se oh ya asole no ye ne ye ho. Nhihye ni nyina afiri soro ho na eba. Tibi de sense ma wo kan sei no me ankasa ne se bia sanka asole no me ana me wo so tumi anka me dane no. Enso me ni so tumi bia. Aha. Enti ese se wo fa asole na mamere ni musa. Aha. Entitie na sane nso last week me kasa na me kan se me say ni padodo no mu tie me no emfa ho ni nkyerechire mu bia ni quotations bia me kotu bia o mo mfa nya adwuma enso le ma no se bia buru se bia nya do asofo na ma o madwen ase yie enso le ma dodo no madwen ase efa ne ma nyankopon se ma ye nya ho chinchirom so meye in the last week me ka kira wo se emfa ho ni quotations bia nkyerechire mu ni ade nyina se welfare no ye wiase nhyehyeye ade bi ye wiase ade bi anso ye bonsam ade intimi tire mu kra kira wo se tete no bible ma sole no sa asem tu obi a no mo ko mo fa so mo bo nipa no ye hwe asole ne futuum na kakra ye betime de abo nipa no so eno mo mutie mi nyina nya twem otie me last week me pon ye nkrofo bi o mo frefre me dodo na no obi e defend na asole obi frem ye defend na asole enu obi kura say asa ade na me ye no asa asem na me kan no de mi bu nipa bam and I'm say krachi program no tie ni nyina o say ane abambuo no hefa o say de usika safa so fo ho enye and I'm say won sa yale we yan ne de afidi mo santi utie preach ni nyina o say ane enkomre nkrom okay krachi de me kan ne wrong de wu kura na ye right fa nyankopon asem face me na fa nyankopon asem bra na fa prove fa disprove de me kan no fa twa de me kan ye ni mo afa de metia na say bible ye nyi ho achinyu de bye na msi ndi freni ni freni obi so frame ya o bo Pentecost din we fe no ye twam ye de ye twam na mso okay ye da nyame ase Pentecost twa we fe ni dius ni mo ene yesa ase dan kan nyankopon se Pentecost twam di a ene mo ma ka na mo ye den na ene otumu za asam na me kan ye no last week no medical nyankopon asam kroje nso ene me gina kasa ya de papa de na Pentecost twam we fe ni dius no ya de papa yesi Pentecost twa we fe ni ye kan se dius mu ewo o ma sole nim ade e papa de ntu no watwam enti mo se wa man church ne nya papa tete nsole ne na papa Pentecost Assemblies of God name Methodist ne papa we de yesi Pentecost for se o matwam tintontan we fe no ya bonsamsem etie nyankopon asem wiase nhyehyeye ene akofa ba asole nim enti Pentecost for say tintuntan ye twam enso unim ara hosem ba ko mu twam no me metin so mu twam ache o mu twam ache ena sa message ankasa me prepare to onso ache me ya na me kan yankopon asem anya de yekoso asole bi mu ana se obi asem awaka me hwe bible mu enti message o me prepare to ache ansa na echiri kura me beti so matwam enso mete so matwam no menim Pentecost fo bi o mo ka kire me say yen area na ye wo no sa we comparison as say na enso a ye gye no tie ne ye o obi si ye area ho no enso a ye gye no onu mum de enko prefer say anka we fe ne ye de beto aso ko zo obi wuni ye kwa yi a still na ye bo enso na ye bo no nso a ye bo date twera amount we de obi ade ba ne ye de ato ndi elders ne kama we ya we say mumu bebre ho a obi wu a ye kobon so a mun sada mfa mu nse mu hwe ne yo na mira biduru aha ndi we frɛ na kwasi ko enso ogina nkwantia do ba bi de o matwam kura nso o mu twam no de o mu de aba besem ye nso abode na se wutwa we fa animu na so kofa nso abode bese ho se obi entwa nso abode ni bi na ye ntwere ne ye hwe de otuae na bibi to na no no nso ye gina ne nso abode so akobɔ ne nso a me pa ajo ugina heaven ye so na me say no me was so many messages as time goes on me no be ka ho asem onza maka tro say Christianity e wo yale bebre ba ko
me no ka ho asem sisi aye sikasem wa eno ho asem ne ye kan sisi a ba kon so eye the state of the center cannot hold of the church. And we say message that banama be chiri machro because the center cannot hold our own. Obetimi akwa asole ba akomo asole no ya to aba yi chairman executives and asole no on the principles and the systems e di adwuma obekọ branches bi no na the asole ne di amase emfanya adwuma ne e different kra obekọ branches bebre na obi a wo de oye aha nti obi frɛ me sɛ o defend Pentecost say yɛtwam nti for your information me pa chaw ɛyɛ wo ho no nipa no kra to aso kan so yɛ hɔ de yɛkɔ futuom na yɛ yinso abɔde na emom yɛ nyegye nso abɔde mfiri nsolema no hɔ me pa chaw ba bia wo kan yɛ wo ho loka hɔ no me ponsisi ana frɛ me a metimi ama locals bebre a wo mo de omo da so gye nso abɔde yɛ bɔde tetwera amount ɛna for your information krampo no ya won krofo bi a ma preach you o ma frame so om ye Pentecost for aka akere me say just last year yaw mo ka akere me say elders ni bi agina ya announcement several times say bibi to na de ye agegye no ye ka wuntie no bibi to a ye nso ye mfiu after say unim say sa asem we ruling we na say declaration we no apostle opoku onyina ene de sa enhyehyɛ ne bae sɛ yɛntwam apostle opoku nyina brɛ so ene yɛ sɛ wo afa yɛntwam ɔno ana brɛ so ene yɛ de afɔde a yɛto din bae sɛ yɛntwam ɛso ene obi ɔkɔ Pentecost asɔle bia bisa ne sɛ afɔde a yɛto din no sɛ yɛgyae a sɛ wo magyae a abrante ba ko na me ni din komo na sama o ka kire me ne say yen area na ye o local na ye wo no yese ma ye ntudin to ma decide so o mu ntudin ti ade o ma ne say asole ni ye wakuo bebre wom kuo ne doso ne se obi anso join ni kuo no obi anso join ni kuo ti kuo no ma join ne no se ye be ba fode na church ni ye target ye 20 billion na say 10 billion na kuo ni ya cheche de ama wo mo emakuo memakuo yutuku hwahwani ku na 20 billion target ne ya chichem ne de bia ma obi a ye nya chichem a ne ya de masa ekuo ni mu de ye be divide in individual to obi a be hu no obetua wokuo nim enti apostle opoku nyina say ma yentu din ba isansa sofo no wo sikaje hu nyansente no ahu technical skills bi o ma use yentu din but ye de be fa ekuo ni mu ti enya de fa kuo ni mu de a ene mpacho individual no obi a price ye say ma men ka se min kira ho amen ka se mo ye kasa ho na mo atwe mo ano poso na mo pese mo defend asole no munya sa nkola asem no na ochena me no obesua de akọ animu na there is a revolution and there is a revival onyankopon de asem kese bi ba asole ni mu me ka no kra kire yenyi otwe nyi adoa wa wutie bia behu se wo waso na ho no nkola asem na wo ye no nkola asem enti epon aho jaiza wo tra afre so be defend wa asole no enkyire nyini wo Kristo mu chaso odi asole na ne hiaw asole ni din na wo ba ho ban na yese ye nsem na ya basa ye ba beka no sa ne ma ne nko a ensem bebre tina program e fe ne healing the church asole ne yale asole na bodam so asole no wa bodam yie ni pegu asode mu nyina fo ma dwen ni Kristo achi ni padudu egu asode mu nyina adwen asai e wo Kristo mu abrabo ne nye wakọ asole mfie bebre ohun nsesan bia wona abrabom ubisa ne ho se anasa ubisa se mpacho what is the purpose in yakọ asole edi enti ne yakọ asole corporate transformation. That is our main focus. That is our main focus. That is our main purpose in yakọ asole. Ye buta ye pe de kwa asole ni for transformation. Me correct and sesaye. Pentecost akofa edin kakraka asem kakraka de ato omo vision neso agent of transformation. That is apostle nyame chenso
or no so the agent of transformation aba major transformation and say ebofo mete sa se manage ye pa ba afi bia de ewotima ye de ba aha by the slogan and now say the concept of the vision, you know, adwena ikura eniswade hunu no ye frɛ no ensesa ye bofo na so say afibia ye de team ye be de beba na yana mi bisa mo say na sa agent of transformation, you know, even church members no krompo o mate sa concept na say na even so mate ase krompo etimi atake effect Pentecost wo kromu ha Pentecost sɔsɔle eye nyankopɔn sɔle Pentecost sɔsɔle obi agitum se eye nyankopɔn safo yi ene dia yi dia ni na na mui a wo boso anu obi anu ahono ayese poso we ye pon ya obe frem se adenti na se ne Pentecost nko ensam na wo kan nyina onfa ho onfa ho on ka de wo kan bia idina no wo bo ho ban inti yesi agent of transformation ensesaye bofo na se ensachiraye bofo aye dey fa man to possess the nation. To the critical question is ye papa nyameche bae no watwa mfie be enum nie mentimi hu se sa na botai ne sa asem kakraka na ode ato asole ne so no practically ye ka se ye ma percentage a effect ne te sen dwumadi ni sen ne te ye ka se ye ma percentage a okay me ba be ye chairman no na Pentecost asole ne wo ho no ansa na me kofa agent transformation aba no sei na Pentecost abrabote nipa igua so dem na sei na me bae na me die ni so ade hunu we bae no emfie numachi no afa hu sampa oti edin no ti adanse no tensem no because Apostle Paul was say na me te mo ho adansedie afisofo makoma to me bae me ko no Kolosefo me te mo modern bo no enti mentimi hu so far agent of transformation ni baby akwakosie mentimi hu say political speeches amanyofo kasa ya bi sa na ye keka ye baba be ready manifesto de kama e beduru time aye fra ba aban so no na hwete sam na no krampo de enya Pentecost nko a o nsoli ni nyina mehwe omo yearly team abebre mehwe meteme seresa o be no obi akwakofa discipleship. CSC for cover discipleship. Somebody is it 2 years ago na discipleship? We heard these are discipleship. Rather than go on. Just will be a phantom for be discipleship. Now discipleship in the meantime, I so funny to discipleship as it. Now why the disciple will be CSC? CSC are solely oh, ye can say you will be Osuania. Why the end was when you was CSC? Sa put ogumu hwete samu dada ya onzo say osuani ye osuani age fonso akwakofa bia ba say holiness to revival holiness enra me meeting grofo wo baby almost mu kopia so libia eye bia se na nipa no ye age ni na omabie say credit union na se obebobosia e wasa credit union ni mu a obebobosia wo ye kan say asole a build credit union ye bobosia ejinse ho ampa asole ba bia kwa gibi ensi ho e de ama no nyense ho ketwa ensi ho nyense ho ketwa eji wo sisi eze no se wonni sika na sa asem to a krache ubehu smoothness level e wo eji mu asem na me kan nye so wo kan asem ato obi so opako age 20 years 30 years welfare ne tight ne mentue ne na bibi nto hwe ubehu so ya janka ne wisin awa asole nim obi ne ho ba be cheche wore ube wabamba buo mu agya asole no we buani agusa ne ma we nyina so members e ba asole dodo se pa ne nkwaje ani Kristo so mu krompo mo te ase we buani agusa ne ma we nyina so akwakofa holiness and revival enya hwe say a team obi atimi fa bi to be na we afa bi obi hwa na we afa bi ana bisa me ho say na sa afi ne kwa wie ya eya na ye ko meeting ko bi se ho say team na ya fa ye no I will build my church ekosi say honam sole ne ya build ya na sa honhom de
Or say a glorious and revived church. Some Pentecost 14 minutes from Yamusi, I'm saying 3 years ago and 2 years ago. A glorious and revived church. Pentecost has only not Kenyan. Anya ni munyam. Hey! A glorious and a revived church. Possessing nation. Oh my God, my God, my God. Sabi ko hen crofo dem. The whole dimatem, the watching and unim. On tenasi din mene hon ka say eh. Ensem ya Apostle Paul besi mumu me nkwase ase mame kakra. Akoyi nsem a kan nsem o. Osi age akofa holiness and revival. Enso no ye asofo na ye di aso na anim dodo na ya adwen kra osika so. Pastors Appreciation Day, Pastors and Wife Appreciation Day. Ba akokra me hu ye kra me am say me. Pastors and Family Appreciation Day. Hey. Pastors and family. Ye bo osofo no ne nabusuan baso. Say asole no ene de ye ne say ana say busumi we kwa wi ya de ye ba ba ne say ye bo sofo ne yira baso. Ye bo sofo nabusuan baso. E de ne ye ya ye jisika twitwiri die. Sika twitwiri di ana sika twitwiri die. Ye ji de agu sofo account mo. Ubisa say papa de na wa ya me ye sofo ntia me dadom na no. Na me Pastors Appreciation Day me baso e da me kyerɛkyerɛ Pastors Appreciation Day wo ho wo yɛ sɔfo na wo gi bia wora be ho wotimi gyina sa asɔle wo yanim the 21st century church anim asɔle a efi ne proye ai ni se pacha ɔsɔfo a wotie me onsɔle madodo sɛn na wobetimi do nsa hyɛ boase ama wo onsɔle madodo sɛn na wobetimi aka ntama fa wo ho sɛ e bia bibia ba na yɛ kasa sɔfo gyina mu ma wo mo a ensɔle madodo sɛn kora na betimi adi wo ho adanse and Solomon do say na unim so manyini wo Kristo mu o me yado do sen efin proye e bon adwamansem krono ahantan nkwasiasem eniema basa we aya asole we mu say pacha na such a foolish church asole fun tantan we a wo abelde no en wo begina ni mu say omo appreciate you hey asofo ni frani ye de o mani frana anu oden pa Pastors Appreciation Day. Anzana Pastors and Wife Appreciation Day. And the pastors and family. Because social media, me who some slogan ni bi. You can't say flyers ni bi. Flyer ni bi na me who. Na ma twena me hwe din sa me who back. O say the Pastors and Family Appreciation Day. Ye boss of ne busua baso. Say o ma ye den e de ama yen. Akatua bebreba muji, sika bebreba muji. Nanso anyamo mo anya nkrofo mo sebere te sebe kotre de obeka bia no mbo mutirinko unso kasa na agba so ni ya no mbuofu ti asofo ndo manya ngo no mudi to omo se ya say members na adwen ama omo ni mo hwefa urade yeso ho Christianity omo ni mo hwefa ho nkwase ade na ye no kraso mo defend ye o mekoso miamo ti program na wutie ni ye ye free program no Healing the Church asole na bodam asole ne yale akatie si asole ne so eno na Jeremiah chapter 5 udru verse 30 and 31 osena asofo no e de won pedi won kokoso asem asofo no de won pedi won akokoso asem oto aso kan asem bi wo se nenso me man ne penisa sa asem no nim emu odu pa wa ahreho na se otimu se anka nyankopon expect se asofo no de won pedi won kokoso asem eye niam hunu eye nkwase asem a etie nyankopon asem no ene nyankopon asole no se na nka nyankopon so expect church members ne so mo so be bibi nkom so de ni brada sole aka se hey ya ntia se kada ko asole baba ko be pagya ne nsase papa mpese mbisa se ye ka se Pastors Appreciation Day ase ne say is it biblical e Bible mu na odwuma ni ben na timi be gina na wakese ni mu ka kira mo se ma ya de nti mo mabaso odwuma ni ben di Christianity mu pe di asofo pe na yesa nkwase ade wi me friend nkwase ade straight I'm telling you wo se wa ye adwuma na so ani na wo ye adwuma na so ani a wo na abedi ho adanse Pastors Appreciation Day na o manya nsole ma o mani frafo san ekom de ne maame ekom de ni kunu ho kire no ne basitena mu nkoyie ne yere aka
tebia bia kyerɛ ne sɛ ohia sika de solve problem bi enhwehwɛ ni mu ni nya atwam wa fa sika kufu kyɛ sɛ wɔde kɔgye enhwehwɛ ni mu mpa bɔ wa asɔre adan a ɛna passes appreciation day obedo no mo keka nkwala asɛm ne nsɛ hunu beti sɛ unsa asɔfoɔ no yɛnti wɔ mo na o hwɛ bro mo brɛ ho hwɛ de wɔkyerɛkyerɛ hwan na ka kyerɛ sɛ asɔfoɔ ne na me ma nyankopɔ adwuma mfie bibiri hwan na ka kyerɛ sɛ asɔfoɔ na asɛm bɛ na ɔka no twia kai so ɔmo na ɔmo brɛ ho ɛde nkwa na this time masa mani bere sɛm na meka no asɔfoɔ egu asase so dodoɔ na pa sɛ sɛ no bi sɛ adwuma bɛn pa de yɛyɛ wɔ members yi ho practically eno ko fie bi ma fie bi efie bi agensem e kristofo fie nyina agensem hwɛ nkwala ya mo ba asɔle wo hwɛ ni tiri ho odidi ne maame ya chekura no obamabu hwɛ ma ba nta de o mo de ba asɔle san kwase ade we nyina ukɔ KM ni AM ho the divorce rate say dia wale si gu no wale ni nyina so kristofo fie o abɔsen pa say ye ukɔ hospital na ukɔ pɛ ye kan say estimate and answer statistics afi bia no ye ka boss na doctor say ye kyerɛ wa odo sa be guti some members we nyina gu aso dem maami bi tie me ode ne be kɔ secondary school ne baba ode ne kɔ hospital e ma ye the family planning injection hye ne ba no efiri sɛ ɔkɔ no kyerɛ sɛ sele wa ɔkɔ biem mrantie ne kɔ fa ne saa maami wei ɔte passes appreciation da na ne ho popo bisa sɛ asɔle na ye wo ba no tumu no ɛde na asɔle ni timi ye fa wo ba no ho a wo ba na adwen timi asɛ ama ɔkɔ school wunim so ɔkɔ botutu bra ndi so de pane yakɔ sɛ ne ho mumbie mu ani me adwuma nyankopɔn de asɛ menza no ɛkyerɛ na mɛba so ɛsɛ de mi ye nyina me ka kyerɛ adwuma ye nya nsase o de ye nyina sɛ ye lay grounds bi ne ahwɛ ne ma bi ye ba no ya ba bɛ kyerɛ asɔfo ase a kyerɛ wo ne aka kyerɛ sɛ so amu ani amra misa questions a ho dini say ya asofo no de ukɔ bunsam gem hwɛ sɛ de wasi abɔn Solomon ye chinchini san ene akoa ya wabɛ ya na bodwu sɛ fitaa ya kyerɛ sɛ de ɔno de aba nyina ya ahobrase kasa ene ahobrase appearance tutu bottom ni kromfo number 1 pa wo de ahobrase ne kasa enso look at edom emmerewa enkokora ahemfo ne hema sɛ obi aba no wasenka Christianity ahwe ase enya papa kora na senka so bebie ye ne a obaaya eyempa ba akade na ode abere yen mpa ba akade no nso no set ni nyina ye 200 to 300 cedis every week bia so kwa wohia bi enti obi a waba so bebie ye ne no ade ode abere yen ne se who powder fastika bobo wo dem num so bolo diam yam semi kran se yesi ye ton Yesu moja se sebe o modam pa na wutie me na ye Kristo ne na wo modam a what is obi ebie na no aka abususem enkwase asem ne agimisem se me ton Yesu moja udi nachi kaza mami nti a wo si we na aba so bebie ye ni we na bebie ye ni my God we nyina ye adwumafo a Roman Methodist Pentecost Assemblies of God asofo aye we no muji ehun appreciation dey no members na bonche momone sabe omutini hwinim na when was so scriptures otis obi ka so oton Yesu moja on friend so ekwase ampani anas antichrist why pan was so scriptures ati ase a obi say bibia ni ho na nka bibia ni ho de a ene ye de obe page a kire me ye Christ Yesu nko na obe page a kire me now de na se mama me we dia obi a wo se bibia ni ho no ene ma wo ton ma me no ade am ya ne se ansa na sa akokora we akwa we ne tam betwam no enkrofo mbenya kidney failure nipa berebenya yale ko ne ama na wo nom no unim substance de ye unim ne ma egum ansa na ne tam betwam ne enkrofo bebere wu prematurely because obi doctor atwere drama na onom nkakra akwa we say ma amsale a moko hospital ya mamundro na mo nom doctor ndro no awo akade ani bi na wei ubenya oje no mo bom nsem pra da bi unya oje ndi sese no medical doctor na owonim de fa apomden ho a wonim se maame ne yale atwere drama no maame ne mfa ne no ningo no onom so obolo no onom de se friend Yesu moja
ebi kura wo tietie niam o keka niam abomo obi hwie powder ne gu nsuom na odi nku ni bi aka ho no wanom all in the name of a miracle ewurade nyankopon Jesus ansa na papa we time pa be kwa wie nipa benya yale ewu pa no enkrofo mu wu na behind the scene no say adanse na e ba ne de because baby e bom pa ye bi adanse de bi ba ti adanse na ye yi na mum behind the scene enkrofo a ewuo omo mo yale ye kese o tie me sisi aminim say ofu say mabodam because sankrofo no di o machi a no maka tro so obi obeke ho asem bia we kwase ampani nti wa wo tie me bia ofu say mabodam pa cho mate ba apostle Paul tie me kwase asem ofu say magimi na menim nyansa mesrew doctor atwrem enoma na onoma mesrew no wate na wono onum bio wono ne yire ne mo no nsa ne ma ne bio me ma nyankopon adwuma over 20 years me zo mo num bi doctor atwrem no ma wono mesrew na wo bewu wafu bese wo benya kidney failure wo benya diabetes hwinim na eye akyire ebeje mere enya prekope unso oluma nyankopon no ni suban ba ko ne se wode ntoboase na ade enti tobre bia ne nkrofo ho pre wo mo enti nyankopon to se otesoro no ye di ne ne ko papa on kazem bia oluma twa ai te se okra osi ade okra ma hu obepo wo no kra hu anu abu na nichie. That is the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. Uri timi yanhwe hansan na niam bebre koso na wa yedi na wo hwe enti papa on kan sem bia as wo hu ye wo hu na ebre nkrofo ni di na chin kakra na afa dakro me ne bebo mo so because on be hu se eniam a ye di wu na ye wuo ewumu se nkrofo mako nyansa nkyerene no mo wu no nso e o mo yale ye kese no nso e ka na ye bone e urade yakopon na obi abatio o se oko Roman ne Methodist ne Pentecost a utia tight etua we ni enti me matwam me de menye na mpacho sa ne ma na wokoto no me pacho ne cost no calculate asole a wokɔ no 1 year pa ho wokɔ no 1 year pa ubetimi aboka almost 50 million old currency no 5,000 one more kakra o sa o calculate ni yama na ye tonton no a emfie dodo a wo de betena mu na ni yama na wo tonton no sa o calculate a on afe ba ko one more kakra na sa o de emfie mi no one more kakra 50 million ono ne se onye collection ewrade yakopon o se onye tight o se o ya doye ewrade your friend Robin Peter to people. Na me majiji nkrofo sika na majiji nkrofo sika 100 billion just a month. Boso me ba ko pe maji 100 billion because you know akade ya no ya de kotrek nyi nkrofo be fa kotrek. Ne branch bia ye ton bi ho. Enti month na se menya 100 billion. Tie. Na se me 20 billion na me de ya do ya ho. Edi na maye. No nipa de se ni te ho se we na waba no o na ebebie ye ni on de no kraba unim ba bia die ntia ye duru ha asofo ni frafo no mutie me no Roman na Methodist ne Pentecost ni CAC fo no instead of so many bebo mo so no bibisa se ye den na members ne timi abon sa den na members na adwe timi asai sa o ma adwe timi asa sa wa bebi timi convince o mo no they will never ever ask themselves and also be gina members ne mo nsole a wo chinchin san ye hu de yemo ye hu de hamo osole akoto kosia osole akota ba tese eman kura asem na enwanwa tese odwi ho a wonte ase obehwe ni friend is of obi nso nyanwanwa ade onyankopon abeka bia ye no kre wose ebeba se na edi akire nipa so be ne hena kwakotia na sesem atradifo beba we na ma hu se nyame asem ye no kre na wakeka nkwase asem ne agimi sem sa afa no ho ade owi anu agiska no apon onyankopon na hye ngom se na edi akire ne nyankopon no so odo nipa no ena nyankopon ne se na edi akire no ono ankasa be ma se be jimi abawiase nyankopon no ono so odo nipa no mpeso odi boy ni bia be wo ni boni mo no John 3:16 was said you nyankopon do wiase ne nyankopon do no Romans chapter 5 verse 8 was in nyankopon dan ne do en de kire ene se ebra ne ya de moyefo ne Yesu Kristo be wu ma ye 1 Peter chapter 3 verse 8 was uduru 9 no a was in nyankopon empeso nipa bia be wo ni boni mo no peso bia ba adwensa kire
quotations we nyina no James chapter 1 verse 12 no wose na se muto nsohwe bebre mu a mumu ne neje nanso hwe na wa mu obi to ensohwe bi mu a nye nsohwe nyina ene firi Nyankopɔn enti wose se obi hunu ensohwe bi a naso obi to ensohwe bi mu a hwe na wanka se Onyankopɔn na esoma hwe so obi ehunu bone nsohwe anase bone bi wona brabo mu a hwe na wanka se Nyankopɔn na esoma hwe firi se Nyankopɔn fa bone nso nipa hwe ne nipa nkasa kono bone na jeje ne ko bone mu na sa kono ni nyinsan a ewo bone ni wie nyina na wo owu nti wo se so obi hwe na wanka se Nyankopɔn soma hwe se ye bone a according to James chapter 1 verse 13 no wose se oso obi hwe na wanka se Nyankopɔn na esoma hwe firi se Nyankopɔn onfa bone nso nipa hwe enti bone koso generation we mu a nipa chinchiri nipa abarabo asei nipa kotokosua nipa koto baifunku Christianity eni guase asofo nkasa mamenti a omse Nyankopɔn na amana basa eni fra beni oya asofo na wutie me a obesua nyansa wom open so obedi matem I don't care monsa no adwuma nie mo adawroma ena mo ama nipa adwen atimi esese bia sawa ohene kura sebe wonwene ohene o ohema wonwene utimi hu kratse nipa na utietie nsensem bia hokeka kurade Nyankopɔn ni teachings bia wo ye mehwe din sa otimi kire Nyankopɔn ase ni teaching bia fe the origin of God masa so wosua Bible kakra bi na wo hwe ba bia papa di nsem wi fa ye pa akratefo bɔ mo nsam pra ahemfo bɔ mo nsam pra ehima bɔ mo nsam pra ne document bi kura me hweye ohini kase bi o ohini kase bi o se de kan na koma pa ma ne ko aso ne me yesa ne teachings na ye origin of God no adam say eka utie sa teachings na e kwa Nyankopɔn fa so a obae awurade e kwa Nyankopɔn fa so a obae o eni Bible ni mu ba bia na se kire se onipa bi enu okro watimi enya nim de atwere sa de no in the church in the history on the also be kire kwan Nyankopɔn fa nti wo kire Nyankopɔn ase na wo tie sa teachings na nya easy the origin of God e kwan Nyankopɔn fa so a obae and ahemfo ahema akrachefo we America say oh ti you America say de wa bon pa na ne afre no asema wo kan nipa bibini de hu se ne ne ekoso na ne ya abibifo de ntene yanya ye no de obi kan no so ade ya papa yiyi se oba ye mo ba ye biem wo ba ye se no utimu se wo de asomdwe ba fie okay me ka kira wo se hwe yewo ewiase wa ho brase ne anitie koro no ho so woni ma me ka kira wo yewo anitie ne ho brase koro no Ephesians chapter 4 udu verse 13 wose na se ye nyini anasa asofo na nkyerɛkyerɛ members no mo anyina ho omo ba te se emotofo a nkyerɛkyerɛ mfra ma biala bɛwo so won biribiri atwe wadi akone aba woto so wose enipa bra de to a enam anifre na ada na eda mu wote asɛm no fa Bible sisi na bi ho Ephesians chapter 4 efri 11 ne ba no o kyerɛ ade besi form say na say ye mie members ne nia momo anyini hu Nyankopɔn asɛm a ɛno nti na me ka kyerɛ wo say baabi a church members na du no mu chinchin no asofo nkwase adwuma me pa cho me ni o matemo mo amu de mu si preach didi atem no asofo nkwase adwuma na ma nipa bon sa no wo se na say o ma anyini na ye mie o ma ni a afa mba bedurum pempenso bi a enkyerɛkyerɛ mfra ma biala bɛwo uduru ho na wo se na ya naso anye mmotofo a enkyerɛkyerɛ mfra ma biala wo so won biribiri twi won di akone aba nipa bra de to a enam anifre na ada na eda mu on se Nyankopɔn si aka asɛm no the cunning craftiness of deceitful plotting by men the cunning craftiness kyerɛ sɛ eniti aho yasa da transi adwen ensema ye beka ebede ne nipa ne behu se ye dowo mo ma yemfa ho brase ye ni yanim na yemo mu hu se ye nya threat yemo mu hu se ye promasem ye nya o ma doye na ye nkase ntia nkrofo bi se we ma mo ye ne ye wia sika na ya gie from nsem no ye nsam fa bi mre o mo ne mfa nya o ma doye so what you say
ti akwese sofo ba ko na minim no oduru na asole ya wura dem ho ani atutu epono ni mu ye beju hu sika nyina ama mo phone se na mo betonton na mo de ato abaifu nku enya asem ketua o na sa sofo ne duru se oya do ya ho akola ne yefunu aye kese a esese ye no surgery obon se camera da so na sofo na kan be 100 million na iguso ode agu akola na fuso na camera si so so bon se maame fo ne hwa no musu sofo nyaminsa sofo sofo nti sofo pa nti nkomu yese bia aha bamba jo eduru tama ye robe na hode ma o eduru tama ura so da ma ya tutupru ura wani ya tutupru ni mo hwe e ho na wonim na ura so da na ta bisa bisa question ya wo metu me na ho on be bon sakrofo awradi nyankopon de Christianity aye no ni nyina ye sa Roman Methodist Basri Pentecost Assemblies of God eba ya che ya wumitumu ya papa no masofo omo na wiewie zei no Nelson Nkonyankopon ma ya adwen last week baby am disi ye no se me ready quotation ba kope na ye de ne ende a baby last week de ne me disi ye no unse ye ready 1 Corinthians chapter 3 verse number 9 to 15 ehoni edisi ye enti Apostle Paul chiremo no wase na medie me ye nyankopon adwuma eboafo na se ye nyankopon adwuma eboafo na modie mu ye nyankopon afuo oto aso a ose na se de o nyankopon ede maame no fa pema nyankopon de maame no meto medan ana se misi medan so densifo nyinsani oto aso ose na ofoforo so to so owia no aka asem kese bo se na de oto so no wonhwe ye se de oto so fa Yesu Kristo asole no wose sofo bia ba be mu adwuma yie bia no hweye Methodist asofo ne Pentecost asofo nyankopon se mu hwe yie do peso chane se dwene hu yie o na adwuma wo ye ne beso aba sa wo build members ne ye beso aba o utiretire wo mu ye beden dia ma obi ehu udi nyame asem fiidi wo mu ye beso aba na se de bia no ye begira wo manim na asem ne yete sa nansesem mena na abana kwa brata mo so no so mensa de me ko basere no hu se basere so fo kasa aso oto anansesem asem ne hwinim bebe 10 minutes 15 minutes wakasa wie ya tana sa tebia we mu sa na edi anyini ukoduru Roman father no preacher 10 minutes no preacher wie ni omo bom nse father we de se Roman de Roman so le de obetimi kura apon kura ba be di fufuo say ya potogum hwegum ya kwa sole ye Bible studies utmu se ade yesu etam no esa se da jimere topic bi wo ha utmu se enka esanka ye spend 2 hours each for 6 months kwasi da bianka ye kwa ese de don hwere mienu e wo bra nkrofo no bu lead teachings no omo ye competent omo nim de omo ka de za the Apostle Paul to ni Timothy for say dwumadie no fa se wo mo betimi aye binsa no mo nso nkyerɛkyerɛ eto bra bia me se leader na o lead Bible studies ne koronya matured ubisa na question na ne bofu teaching sa wutimu se emu odu esesenke eje ho mre ya de buga potogum hwegum jimi sao ne yapon what ya so ntia so yapon en ya tena sa jimi we mu sa efiri ya mafrase en ya de anyine en na ya bon se poto ya prose pacha obi abetena radio so kekan kwasasem ma me hwe wo chena me tena se me hwe so nsomo obi o ha wo tewale mu so nkoye wo chena bra me hwe wo nsem na me ndane sasa me mbo adane hey kola sam wabetena radio so comes owie o boni phone number to dwane nkrofo frɛ ɛhɔ na edo bɛkɔ Ephesians chapter 4 hɔ no wɔse na wɔma na so anye emmotofoa nkola ankyerɛkyerɛ mfra ma biala wo so won biribiritwi won dia kɔne yaba ɔte asɛm na wɔnwe ho papa o sɛ me amegu so ka sɛ ho instead of say bi obenya abotire din adwe ho obi sansɛm ne da bi obedi matem te sɛ de na me di kan kasa no sɛ obi fa 20 billion so ɔde bɛgyina nipa anim ayɛ adɔyɛ na camera dan so a mesrɛ wo sɛ wobisa sɛ oboloboɔ na wobisa Yesu mogya boa difoɔ dɔko no baako nyɛ yi sɛ o branteɛ baako odi kan kɔ se first
papa first let me tie so for you me ko ne ho somewhere 2016 me duro so ka kira me say me yam ne yam nyina asai nti adi for dokno no minimum akomako 3 wase so for me so me mpa aduane sa dokno no ka sa ba akokora me ntimi ni wase se mani am yam ne yam nyina asai afi na ne nkola na ba no wase oko ena omde ne yam na bra ne se nti wantimi antobi masa edwe ni pedi no no nipa we yetimi asole se ono na ebeji Kristo somasi o na yankoto ye ni a nkrofo du ma chinyira wonim me hwe omani me din sa me mo de anya me nwanwa because me in Bible wo hwe ni munyamfo pa ahemfo akratefo wakasa no mbom se na no nsi kro de obeka bia no mbom se pra wakasa na no nsi no mbom se pra de obeka bia o try so be question na de be ni si be de watem na nsa kra de maten se so at tax force o kasa na abonia se tax force ne ba wo so ti mabasa me be ka kire Methodist ne Pentecost asofo se de mudua no na so aba no Apostle Paul Nyankopon adama next week me ba so no ma be kire enomo ye ne de abawie ma me mfa course be 2 na 3 pe o fra on ti ensem na maka ne yie o hwe na se baabi eye wrong aka kire me sa na wo kana ye wrong enti sa aka kire me se enti sa na fa se be wu nyansa ne bra hwe na wanka se me di atem ha de hia me pa because me ndi obi atem me ka asem ne se de atie pepepe se be ye jimi anase ye di nkwase asem na me ka enye se me di atem te mesra se be se ne nso next week ye ba ye be koso hweye no obi di sika dwetani abo hene eto so a e be fa gem eja no next week ye ba be kira se wasi okay wasi se obi nso dia brodua esere ene adua to so be fa gem enti eja no next week ye be kira ma mo hunu se Nyankopon frɛ ya ode ye fa manem Nyankopon frɛ ma ye bre niema bebre timi toto yen enti so obi Kristo ni won sua Nyankopon asem asam to na no ka se ebosua mu no me ne di nachi enti okwa akopɛ powder to okwa akonum so obolo okwa akoto kosua kokɔ ade na ekoso ni nyina ho asem oba abu mo enso me si fa da ba be gina wanim instead of so obaji atum se na masa ya faili instead of say Pentecost of obaji atum se according to Ephesians chapter 4 verse 1 to 13 ni se ya nkyerɛkyerɛ nipa no mo anyina tibia mo bekom ni se omo beyete se emotofo nkyerɛkyerɛ mfra ma bia la wusu won biribiri twe ho di akɔne aba nipa brada tuom sofo ni nyintum da se omo nkwase adwuma nti na ma members ni kyenkyen da bi onyintum obegyina ha so musoli am wachini sa usoli akoto ukoto de ne wanya timidi ba wie no osofo wutie mi se woni madwuma Nyankopon de ma wa Nyankopon kan kyerɛ so ko gyene nipa nim na kasa na mom Jeremiah chapter 3 verse 15 wose na beba se nanim no aha obi antwerɛ sa quotation no beba se nanim no mema mo asofo na sa hwɛfo obɛyɛ ni nipa wɔ hunumu ni nimdiem nti wo asofo a wadwuma ne se ubetre ni nipa ubetre ni o training wasi ye be ye ni nipa nyase ye be kasa akere wo mo wo be gina gidi buga me da binya sa wasi ye be ye ne ena me di kan ma unsa me kasa me example bebero me ma solution bebere me say anka ye kwa asole a ho topic bi wo ha esenke de don hwiri miyenu bosumi be ensia ni ye konen kakra enti e bi si no ne nipa na adwuma da wo no wate ase no hu nipa kwa wo ye na ya anya ne sa na wo bon a obetintini obehu powder obekọ sticker o awurade ye wienso obedi o matem papa home mobo na bo ame na generation awde maba mu dia me bre be kasa no mu di matem ma yesa wakọ Jeremiah me kasa o mu si mi di atem mani nso ade nanso papa one me ho odenfo one me kwankyerefo o mai ho mobo na bi o wanani ne yentimi mfa asem bra nso odi anem nyamo Yesu din mo amen ma me mfa call betu b 0 551 931 931 0 551 931 931 and 0 548 931 931 aha 2 hello good morning me pa cho frost of reference friend mama Linda Prano in such because free bantu you bantu ma pa cho meet you Pacho Okodia story. Zion ambassadors. Zion
ambassadors. Obefa court you the one you told say obi and would be the system. Now can say this a purchase appreciation na ya na sorry 4 years no kwasi asem. Yeah. The need to suffer be actually will be said. Maybe be a fashion money. Then we call a church of Pentecost. Okay. Yes, sir. Even deacons, elders, and to watch a juma or small woman some do sorry no more. Yeah, and sorry, ma. That I fear the when any father and fancy and penny for. It was cool, it was to shoot. Yeah, but as a leader today, I fear the show your leader. Mami, me bo, opani. Aha, me pacho unsa me kasa na me say. Ade a Bible so nyina so ne ye gina ya na. Sa Bible no hoi, ohun de. Apostles no so bodi asole. Omo hwe church members no, ne on penifo ne deacons. Omo be gina wo kan say ya ade enti empa bibi ne emfa ma yen. Say adwuma na ye ne emo ya ba so bibi sa na me kan. Ana me masima me kan kiro no say. Enye ensofo no na e hye obi. Ana say the Bible na e kan. Yen access sorry man no. And obi aya de na ye ni so even a school for kura no ko school. Na chasha akra bi mo de mo na teachers bi e motivate teachers no. And because of time nti and dey ambesa me kira ni say adwuma ye no. Ate say asofo no. Intimi nso aba te say de Nyankopon hwehwe. Say unim Christianity and say the state of the church. I don't know me nim how also who Christianity who say bia o de akoso bia no church na no problem bia ni ho. Or examples bebreba ma setini ade ya. Na say from pato tieni. Metio. Christianity na yesum no. Na me na so ba bebu aten no. Ebi pa nyan timi sakire nyi no bebu na aten. Na from kakra ba ne nsa beka no. Ode na ade be ko. Enye Christianity ni atem de bia bebu na traffic so amase airtime. Na mu di atema no. Bible say mani nyina mom na kabra ni guru. Obi ono ni biewu. Minyanka me no bedin komo bebre sare odi abai Bible say mani emom nyini enti de ebe hu bia nya bia ye nya mani mom nyi sare Bible kai no atem didie ne fa me ba ane hia me pacho atem didie ne say unto obi to so bulem kwati asem atem didie na wudi bi nyina no em fa Kristo so mo me bo na me pacho sa obi so